Sompa mani jeni akati apana unu warada. Sompa de asitine imunu ema akati apa. Ye no mai munsam kodie munsam yina ne kasebo. Ijisam ni ejasu sem yina. Sompa de abama Sompa FM ema akati apa. Sompa TV Emanije Sompa TV Emanije Premoto ahaya Sompa 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima yemamu nyina ha awie ebraso se yede kasebo emu sham esommo ene awie na kasebo ifri Sompa 106.5 FM Accra yetena yekese ye wodome eben dome market Rising Sun School no Watermelon Street no esanso nam ye headquarters ewo Kumase eye Sompa 93.1 FM Adamfopa Radio ewo Paris France Doma Hinkro eye Doma FM eye 100.7 Enkranza Minsonom eye Sompa 90.7 Techiman Sompa ye 106.1 FM Sunyane Sompa ye 98.9 Sompa Takwa eye 101.1 FM enemu ewo ho Kingdom eye Mankasim 106.1 FM and which in Kanesh Urban Radio so ewo Kaneshi Market decoder so baby radio wono eye Sompa FM ye Facebook page no eye Sompa 106.5 FM Accra YouTube nso ye Sompa FM live your website eye www.sompaonline.com Endpoint Homeopathy Clinic Premtobreka Siebobre ena asono asa wodi wani echire Endpoint Homeopathy Clinic ewo Kumase kronoma boahia na senkran spente se kwan so na September community 22 a na chese eye Endpoint ede ma yare bia edi woni pedua no so obatan de wo hia wode beba oba obatampa eye perfect baby diapers a wode bo oba no a rashes etre bia na oba na se aye ko no ebefiri ho akoda sum bebrebe leakages bebre ni nyina be kofi se perfect baby diapers what perfect month July de na enoa ene yekuram local foods eduane papa fie de eduane papa no wanya kwatente wodi wani kire hatwekwan so a wo mutuemu wo ho kasa natural mineral water abuju nsuo esuo papa no nso wonu mu na kyese woni pedua no wanya na bro na wonso so waye ne kama wo mu na ebo ye chidom ama ye de prom to breka siebo no asomo ene awie yi ensama ye de emamo no de di makotene no ebini Another day, until some day, I'm from Free Swami Group. One more was Santa Mantamo. A branch here when you finish any dunumua. What's in an one seato? Na Bonia police force wamuchi ni pebi na bonsam tawa e mebruchi ni mi ejane puhano na womu peso mo bribe be 30,000 Ghana cedis kro ma mpreso na ewie ye de ho asem na beba na national security adiaba sa every so number 1 de ba so number 2 every na de kro wa e ba chew se wotuf magudi ho no emra na obedi ye besanso akọ na ejapade bia na Courts Control Commission for ehu ewo nipa bia mo ye nubone hu ejapade no ye de nsam no atomone mawie na Technical University Senior Administrators Association of Ghana adiaba sa every nyame ya dom a adwode de animu de kro no won mate atwia e wa ban ne so anoyefo a ejina mu Amadines Miracles ABOAGYE a we MPP ne say aba yokofo enti se mo obi bela sika matam de ato ne ti so say eye 50 million Ghana cedis na mo pesa abe no ansa na mo de na se mo aye madwen se mudi mo net ntim fom na Miracles ABOAGYE adam nti na mo hyeda afasika kakraka sei ato ne ti so na we eye no gu ase pa na ye Miracles ABOAGYE nsem ye no mranim ni bi ababa kasa de afa ho sa ya kire wo bi ne ye bone kwa du a enhyehye mapa e bata ho DVL fonso edi nsem bia todwa wo masema wo mo e kan se wo mo e baba ba behwe
na number plate for fry pese ye de eba no emfie mienu wo mo de di ho dwuma Arewo samu anan wada esi ye awada bonam so ma His Royal Majesty ya na baka ya otoso mienu wo fremu ya no nananom ahemfo a ewada bonde aba sanyame yadmo aye wode di animi wode amamre ne amane bi ebegu akwem. World Population Day akoso na nhwehwemu bia babontene a ekire mu se Ghana mabunu bebre ahokire nti wo mu ntime nware wo mu ntime nwo na ahokire ben a ye fron mo abako bi man so na amanone nsam so ne urgentre ha ewo hono no yakokota bri ade baba som wo ni nsam ho drop no a ane yaboaboa no a yaboafo so adoma so yasene na won mu pia ye asomfo banu ane yatenase akosua agyewa akode boaten ene medin mene die nyame ahyira no akosua ago abowagye wo betimi so afrɛ me akosua nhyira afai ansam nchemu ankasa enie Arawo sambi asi ewo Swami Post Office eno ewo Asante Mantemu womanfo no kyerem se na homachi ye wonmo ante asemde amfamfiri wo abemu a wonye mfinhia no edunum ne din ene Alhassan Asan ye kasai abemu no enka atiasefo asase ho biem na wonmo kyerem na se na homachi donko ena efiofo na wonmo da hate jase wonmo so wonmo da papa bi na wonmo da wono mote pampan bi aye se wisie se enam efie ne mu a eba enti sabre ne womo mu oden ya e wose won mu dwane no dodo no asode ya womo esore fi womo naso ye se womo dwane enti womo dwane ye se nkokope aboafo frabonte aba no mo baba boa ne nwusie no a enam fie ho no mo achese ama waye kumo obi ehunu ba bia won motimi aso ano no na sa dane mu no na chese enioma eya gensemo na ebra won motiatia mu aboafo ba ye no eno mu se eja no age womu a chese aso edan ba ko mu a ehye sabre no mu na akoda wanya mfinhya ne dunu mu ani Alhassan Asan ya kan wasemu enu oda edan mu baako enti nani te preko pa wo manfo no so won mo te se wo te atiamuo no na ka achi dia ma wo sanse na jana no oden se won betumi abo awuramuo na won makwa yi akoda no ade afiri mu ye kasa yi eja no hye akoda no dworobe ama watina nanom ewo ensieto aka wo bi ama ye ne akoda no sewa akasa ama wo kire mu sa asem no de ye ne ya papa sanse ebra na ne ba no kora atiamu odam won wote ne nka o na so obeda akwa simba tan ne nsuru nyina ahye na ne nsem wo kan ye no ba wa beidu atwe bi bresi phone me loan na dey ntira me course basamsa na course be baba this time dey minim dey asio na mentime na meti odin na say because na bad do bla ma me fa na minim dey asia mo frefrem sa no also ma me fa na me say intimate wodi mentime na metodi na me say da bi me wonnya me here because em frem me that time say da na course ba obi had the number different ada me store na asia na say dey na asia won be say me fa phone na me dey me fa phone intime fa me friend first one wa into second one na minya na musa say and about this time o friend me sa o ma me yam so me dey na esi no sa and your friend say wo fa ni fie ni jadam nam si jadam say o say ni ahia ma nam si na onipa wo mo matimi apiapi o say da bi nipa na de e ba sa no me wo fa dan no ne ba pan ni na dam me wo fa ni ha okokwa asenti ne ba boy ne na dan ne dan me to ho ana ma me ne dan no anti ba sa no e say ba ta no say wo mo mo ani man keto na afiri ho ansa nam say wa ko pepanyi no na say eja no so ho na eto ho no na free ba tenima de property e ko so odan ni ma antija no etimi free wa papa ne side ho ye dey e de ba ya akora na etimi asesa no bla etimi asesa no anyi mra bi ko fie bi be ti o right emo ye o na so meko anim wanim ye no hono santamo na eja ehye wo wotiam na nso nya boafo bia wei ayakoda wa firim wei na se wa ane yete ne kana ba wa beidu ane dia rehosemi ebesum ye Arahusemi na wutie fi SOMPA 106.5 FM prem tobre kase bon endpoint homeopathy clinic perfect baby diapers kasa natural mineral water any haja special local foods ebu ye chidom no ye de esomo Bullet district police command womuso omukochi nipa bi omuhu se bonsam tawaya emabru chini mi eja ne puha ye fa ni Indian ham yi na ebi susu eka kade marijuana na edi bebre ma no ne nyina ntampe ye bobodin weed eni ade omukohu wo mo ho na naka no efri banda nkwanta ano wo mo ekwa Savannah region hwa eti highway operation for no nam sa kwantempo no so no wo mo ene kopie na bro mu duru tachiman wa
ɛna ɔmu sɛ ɛhyɛn bi a n'ahyɛnsodeɛ yɛ AS 4874-25 na ɛba ɛna checkpoint wɔ polisifoɔ gyina kaa no wɔn gyina kaa yi a abobɔ bibi ntoantoa mesrɛ ɔbra yɛ Facebook page na yɛ SOMPA 106.5 FM akra na bɛhwɛ adeɛ wɔma package na asa apple ya package na asa jene ya package ne kama wani boss obeka sɛ ɛdeɛ ne ya package ne kama fɛfɛɛfɛ sɛ yie so na yɛ marijuana ya ntampia ɛna ɔma yɛ sa suitcase ne demo na tiefo momra na momɛhwɛ sɛ ne esitie ɛwɔ SOMPA 106.5 FM akra momɛhwɛ adeɛ bɛhwɛ moni so adeɛ yi yɛde adeɛ yellow rubber ɛne yɛde akyekyere no amantam wonte sentine mpo sɛ bia yɛ entampi bia eti police fo gyina car na so mo car ne mu kra mo yɛ ma hye wo but said o ma sidi ade na go suitcase no so ne color ne fe pa as a light pink bi ɛna yɛde ahye mu eti hwan na empanifo sɛ na ɛde na ɛkɔso yi yɛnkɔ bie so a sɛ ewidi a ntampi a ɛne abɔ no ntoa bɛyɛ aduoson emiensa ɛna gumu na police fo sɛ ɛne Ghana Narcotics Control Commission for mo at 2020 at 1019 no etia obi ani kwanse wodua bie na wofa wo transport bie wo bra ye mane tumi krata wo import bie wo traffic bie wo export bie wo ton bie dabi e wo aban nsem eti asam ne koto wo manimo no na Savannah Regional Police Command wo mane amo Ghana Police Service mu wo matam asemi eye mu hwehwemu akwa ase na wo mu hia wo mu na nkrofo ne se police for mu de munya abotre ya pese ya mamo bribe ya mamo 30,000 Ghana cedis o say 30,000 Ghana cedis ye pe promotion we refi say yo hunu say wo be ma ye ayi obe promote ye wonti say yo hunu say anye bribe a ye be promote ye o rank ne be kosoro ye pe increase in rank na say ye pe increase in bribe eti police for na anye 30,000 Ghana cedis ye mu ye nsema wo mo pa eti police for na anye 30,000 Ghana cedis no ene wo mo chi nkrofo ya sabre asam no da wo mo pono so a wo mo ye mu hwehwemu de be firi mo babia tiefo ye nyima so emfiri na national security o maya bambofo ye wo ma Ghana mu so adiaba etrese efiri na de koi efiri nyono so number 1 adeba nyono so number 2 wamo ade so atoso se why be chewo se wotofu magudie e wo hono no emra na obedi na nyono so number 1 na number 2 ya yeka won mo asemu yi e wa twoma kwa nwoma mensini mu e wo asante mantemu na won mo kire se sane efumagudie galamse etuo wo manfo no atu asense ase wo hono no nyasam ketwa besa asase ne 100 case na aseye ni nyina galamse na didi so nti anam so bi kura ma aban no ade ama contract ya contractors gu so ya won mo hwese ne be ya won ba funtum asase no na asase na sa tie si ne dada mu na eno na contractors ko gina so na anu ada won mo ye adwuma no won mo tumi ya be se tenekesa won gu so ada keka ko na tenekesa na won ma ye no na won mo hunu se nipa bonfo bi akwa tie si won mo chi asa asase edwiri ba ya galamse no won mu se tuo na se won akwa nya se won mu tumi kura de ba na to so se ne be ya wo bi anya mu akonya enkonko wuram ene wuni a obekọ no na nya obi na kuma ntwi bo se akono a ana ne ti age achiroma na aka wo bi ama Ashanti Regional Deputy Security Coordinator Owura Alhaji Njawa no ene nsamtrofo akasa ya wo kire se efiri na de kura wuni a ye be chewo se wotofu magudie wo nwono so number 1 ene number 2 no abanmra ene obedi fa de ye hu ene de ni mu nyina hu no e kire se enoma esesa nti meka se eye amesa wo she di meje ya di moni tsadi hu ha kete pa ene de emse mi nu nyina beje atum se galamse anase ye fight illegal mining wo man mu adede no enye bibia se ensase a ye sei no se sika na wutu akuri asase ase uwie wakata so a nka wo na obi anyi ase ye twa se ensase a ya sei no budo ye besan anya no sede na esitie dada na omo do omo kua e wo so ana omo wo omo nyuma bi ye wo so no omo besan anya na omo asan aye omo duma e wo so na eno na operations manager Adema Denmark Prime Company Limited wamo ana ehwe ayensisie ewo nwono so number 1 and number 2 nsa 100 kesa galamse ase ni nyina no Owura Robert Dambo wono so ekasa ase
yana yafa ko en ho se ensase a nipa bonefo afa kwambone so edi nsase na man nsase na ye basa ma mena abetoto ama enkura etutu mu no yafa ko en ho se be reclaim nsase ni nyina no kwasem se aban krimu po se ensase a manfo akwa kwambone so edi no obekata no agye nsase ni nyina di ato se be enchirima eba no ebetimi aba na abebo mu enti da ma aban dwumadi a wodi no ana as part of our social corporate responsibility no yafa ko en ho se ensase ededa atwoma kwa ahoma nyina no yebekata so enti mu enyene so number 3 ha se na adwuma ye wa no bebo so me ensa na ye di acha ase ni ana ensuo atoto ne ade na ama mu behu se ase asa adwuma na abia ase because machine no etintim na mo behwe dwumadi a wadi no ha ka sha se na mba nka mo redo ho because amna na ye tutu kwa mbone so ye aye mine na di ato ana kamu nyina mbo ebo enti I was your operations manager at the Denmark Prime Company Limited, Ora Robert Dambu. Yeda so ewo abonefosem ye ko ye chikakrana Interior Minister Honorable Mohammed Muntaka Mubarak. Nanu no no mampanyina be de chire Professor Nana Jane Opoku Agyemanhia ye. Eno odi tu nanim se omani abrese no bone hu gyadie no. Ye bebubu na pre ne betu no se panchifi se due be wo yensensene ho. Wantu a ebese nyina baba. Eti ade mako ade wo makoma so pa ne se illicit trafficking ne ade ene drugs ne ye betu asefise ne wo hemabunu ya. Enuboni ebi ahia sei ede dagatam ebi abrabo aye basa nti se enuboni hu dwadie no ekoso pa eti omne na Courts Control Commission ekọ na crown na wo sa adwumadie ne mo eti enam so omani abrintin na kobfo na timia ya eye na kokfo no ehu omo a drug campaigns fo no beye edioso miensa wo mo japade account wo musika wom ama mo de wo nsa atoso wo mahu asset any japade any accounts ahodo a wo mo asa drugs yi drug traffickers ye wo gi wo mo die so wo ye sa aboni wo mo die a wo mo se wo mo de wo nsa beto so abubu na pre na ama jedie na wo mo die no wo magai. We want to take the fight against narcotics to the ghettos and all the bays and the massive traffickers. We've equipped them with almost 22 logistical vehicles. And this is doing a lot of work for us because as we speak, we'll be able to tend 73 assets that are linked to people who are drug trafficking because we are trying to move away from simply just getting those who have been caught either smoking or using it, but we are targeting those who are really bringing the drugs into our system. By the grace of God and the help of the Chief Justice, we'll be able to get a dedicated court to prosecute our narcotics or narcotic offenses in a special court. Eni ayeti ye Interior Minister Honorable Mohammed Muntaka Mubarak. Na owie no mampanyina be de chire His Excellency metrem Her Excellency Professor Nana Jane Opoku Agyeman. Wono nso editu justice security agencies no wo mo ensure mafunu mu ma na wo mo kwaba no wo mo ntretire mu na yenhwe se de be ya wo mo ne omanfo be kɔ nakra na ne ma bone ne titru enubone no ye betumi etu ase prekope. The public must have faith in us. They must have so much faith in us that they want to collaborate with us. So we don't exploit people, we don't intimidate people unnecessarily, but we explain the basis of our actions. Enya yeti ye Professor Vice President Her Excellency Professor Nana Jane Opoku Agyeman. Wona kasa ya SOMPA kasebo ye de asommo ene awie. I was sorry to a from Tobreka Sebono so every SOMPA 106.5. Young Crobata would run in Yadaka Sebo Enamo. Now, Takanaka University Senior Administrators Association of Ghana. One more and a course Yapon School Ahotoa. One more Ayan San Numanua. One more Eshe Eddie Jumason at the Boa School Nessa. One more office Ahotono. Woman in Pennyfua would draw ya one more. Now, one Kabamuko, dear Ba Etcher set. Area sim de won be pen ya won ru mpre no so na drum ma bi na wo ba aban no wa na so won tekasa de be ya na so do ne ma nyina be gu fom na aban be hunu so wani abre ne nyina no yesa wo mo de Ghana ba ya kwakotena se ahia efa wo mala wanse bi ya kemu wo sa aban no ehwede ma wo mo aban no hye wo ma no ba ayese o enton kopem se bosom we kura yan hya ase no na wo mo sika won mo nsa aka ya hye bosom no wase ene July bosom da to so du 9 July 14th one month ehwe na sa ne ntin wo mo ka de akere Ghana aban se yemfa SOMPA Africa kese yi so nanto aso ya wono so ma Ghana ngomesua won sam so wie kira wo man no Ministry of Finance wono so nsan ka bi na Ghana mampanyi aso nte se nyame ya domu a
Edwa de di animu July bosom de to so aduru no wo mo de wo nyoma nyina egu fam wo mo nko office biem wo mo nko hwe ema staff bi anya adwuma sanse de akaka kɔ no wo no so ampusu wo mo ho na ban no amfa wo mala wanse no akem no ama anhwa ban no anamotu odo mbetu no wo mo ni enye ho aka wo bi ama president adematu sak ekuo yi owura Stanley Akamri wono ane sompa kase akasa atwetwemu de ntia anamo sonkui won mutu. The minister respectfully once again invited us to a meeting in his office on the 31st of March 2026 and explained that there were some technical issues for which reason the money could not be paid as he promised, but that we should give him 2 weeks. Magnanimous as we were, we decided to give him 1 month, that is ending April 2026, in the hope that that money will be paid. Again, unfortunately, at the end of April, nothing happened. Now we are in July, and it doesn't appear we know exactly when the money... Only a Camry. Meka won se sompa kase bo na wutie fi sompa 106.5 FM Accra fa ne sompa Accra na ye to so no yewura Dennis Miracles ABOAGYE na lawyer for akasa wo mo chem se di Economic and Organized Crime Office yokofo chain wo airport no said ye Ghana city rubetimi amane bail no mo se je wo mo kwa akoye ho adwuma wo mo koye city rubetimi amane bail no mo se je wo mo kwa akoye ho adwuma wo mo koye a yokofo se an Jisa mudi 50 million Ghana cedis bail bond no mudi no beto so ansa ba san so a jisa ye kopepe japade je se busuanhye ye kohwehwe mo obi di sikaba mo kai ba yi bakafo ono se de bi ko ne ye pe 20,000 kura wanya bail kura me yamfa ama no ehun sem bebre na Dennis Miracles ABOAGYE oye MPP ni sa 50 million Ghana cedis bail bond no mo de ato no trisuo no eno na lawyer for akasa de afa won se aba yokofo na we bone be no waye enti matam sika te se bi obi oye criminal obi a wo kwa akode awu eti asem we de eha dwene papa ama wo mo akasa wo ho se mpo ko mo fa so che na obi a watu kwan a waba na wo onye se bia wonam kwan so watu kwan na waba bedru ya ma na enu ba bia ye mo na ma ne ye nka hwe no anse a chene ne ye de na kwa asemmra no ye pese ebuso no enya de esefata na bro mo kasa wo Yoko headquarters no na lead counsel Samuel Atachia say ne client no niema bi o mo de abatabata no ho se gise wo mo nyansa no mo gya no eya sefem sem kase pa na mo ma yentie no. Very unfortunate. How is it going to be released? How is it going to post the bail bonds? How is he going to do it? 50 million Ghana cedis, 3 sureties, 2 to be justified. I mean, 2 of them should post properties. How can you be at this critical hour? Where are you going to find properties worth 50 million? Was it na say Japadi no kofa free he? E Japadi eso mako 50 million. Sorry, me nko didi saa bre mu na mbechemye wo se da bi ye ni saa bi ya wo honom se ye ba ba kire wo bi ye de mra na eto so mani pa no mom kokokira posifo se da sei e na wo se mba ba chemye na momo na drum bi ya na asam ni asam hie nti no aya na o man no to se na ye se bi ye amanyo asam se fa nti asam no ni asam ni kokohia saa no ane ya twene kyentene atwan ye se ai wo no so wo yan pipi ni nti e na bre sei ya kwa akokire saa nipa na so Ghana ye mra no de enya saa ane ye di adwuma. Justice Abdullahi Nensem Kakreni. Let me indicate that no one has a right to determine when and how he's arrested, so long as it is within the law and, so long as the law is followed and due process is followed in effecting the arrest. You cannot determine how, where, and when you should be arrested. Nobody has that right. It is unfortunate when the arrest is made to look like, it's made to smear and mischief and also to cause unnecessary attention. That I can understand. But unfortunately, you don't have that right to determine where and when you'll be arrested if you're under investigation. Except I would expect that if indeed he was under investigation and he had been reporting, he had not done anything that would suggest that he is absconding, then I would expect that he... Near turn and can you penny power banamramu wapini Justice Abdullahi. Meka wo se wutie sompa 106.5 FM prem to bre kasiebo na yeko yenimo no Driver and Vehicle Licensing Authority DVLA na DVLA for se wo mo be hye dwumadie biase
na Ghana fo nyina ate ase se number plate eye vehicle number plate ye bobo ye ka ho ye tere bia busi obi kura se na wo number plate ye se ono kura won kae no wo mo eba besesemu kakra na wo di mfie mienu na eba ba be di sa adwuma no mo de sa number plate na aboa eti every January 1 2027 ekosi December 31 2028 no Ghana number plate ne ye besesa ne nyina na wo so mo be chance August 1 de ne de wo mo ba be ye ne se DVLA for be bibi e fa ne piloting a wo be use new digital number plate system no mo de be ye adwuma wo mo be fa government vehicles na sa ban hyan ahodo no na wo mo be sesa sa number plate na mo tie de sa new digital number plate system no ye de be bo aban cars nyina ho aban wi a every September 1 no obi a wo de car beba foforo so opese o register no obenya new digital number plate system no a DVLA for ediaba na nyame yaduma January 1 ekosi 20 January 1 2027 ekosi December 31 2028 ne de ka bi e beba bia ye foforo no a na wobenya na we ya na monto a wo mutu ebetimi aboa ama oman no DVLA for dwumadie registration ni ade bibia beda ba bieda obi ntimi nkofo obi ka number emmo ne de ho ye bechew se ye krom ha obi timi fa obi ka number no wakotwa no de abone ka foforo ho no de nam ebire bi beso a wontimi nya safi se we no be ye new digital number plate system a eye ba akopɛ ebo akosua kode ho a akosua goaboagye ntimi mfa mo ne de ho se de ebi tutuo no ebi nsida na opanyi court awo no na dwumadie wo hye chief executive officer edema DVLA Julius Nikwe Korte na sen hye ye da ho no nti Ghana fo nyina anhya den so na omo de emfie mienu na ebedi sa dwuma ya ebetimi aboa oman no nkanko Awusoyatoa area promtobra kasiebo no eso na enroda anarehosem ababede dwa afri dabon traditional council ni nyina no ayesa his royal majesty yana abubakar ya wotoso mienu wokọ ne krachi na ekoba na sa na akwa ya rehosem ye papa pasanse wobie no wonma woda dwene ho asusu ye se adwuade ba be dabone ede ama oma Ghana aka wo bi ama dabon traditional council wo mo ade amamra ni amane egu akwan sane wodupon bi etutu a aya na wo mo ye no no enti ene wo mo de aba atro sa nyame ya domu a ye wada ya edi anim na wo ba ye amamra ni amane ne kase so pa na wo mo de hyema pa egu akwan sane Islam wo mo hyehyeye ene wo mo neoma asitie no asam de ba ye no enam so mo yama ne bofo ye wo mo ewa dabon ho wo mo bo mo de ne kromafo ne bi atwetwe nkomo ma neoma a wo mo kai erefa ya na abubakar ye otoso mienu na sumjia wade abadabon ene mpotamo no wanu ache bi ene suwa hodo no mama yentie bi mra. We are very sad because our king passed away. We are very sad. The man is very good, or the man was very good. Okay. So the time he hear that the man passed away, we all became very sad. The news broke out yesterday. It wasn't easy. Yesterday morning they came and all shops, closed all shops in the town. And it saddens our hearts that the great king of Gabon has passed. We pray that the funeral will be peaceful and will have a new king of the Awusia waye kromafo no bia won mo ti na wo mo de san hye mapa no agu akwam na won mo hye school fo nyina se ebre wanya bra wo so wo kɔ no wo akodi nsamone bi se wo ye oba wo so ne mema kwa akɔdeda wo ye be ma nso akɔdi nsamone ananoma bɔne bi awo fie so hu ne se bra no wa ye de ma wo no mfafo a wo mo okropon ka ye mu no won mo awo classroom a won mo sua de enti anya hwe kora no ne wa kyerɛkyerɛfo akyerɛ wo emretia wa bi mu no wo so betumi atena se de ɔse ayojo ne warasa wo beka kai wo ho enkakra na school no hyase se ebia wo ran kwanko fi ho ama exams ni du so a wan kwanko twa akokoti anam so bi ama enwomesua aso ya wonom ewo ye ndikropon mu dia ba se wo mo mampanyefo ya akopapa na wonom hyebo se ebre ni du so se wo mo dia mamra ni amane ye egu akwan ma ye ntoto ya wo mo so adom kakra wo ba baboa se ne be ya aye no hihye nyinada enuoma ebetumi akoyi na ye to kase bono so no na empanifo ye nhwehwemu United Nations Population Fund womo de womu a na womo aye de ye friend demographic futures survey na womo de aba
demographic na ɛhwɛ population nipa dodoɔ a ɛwɔ ɔman no mu ho dwumadie bebree nkrabata ne dɔɔso ɛbrɛ ma yɛ kwan ɛma yɛ nkyerɛkyerɛm na wɔn executive director Diane Keita life choices and future wɔn hwɛ gyinaeɛ a yɛsi wɔ abrabom te sɛ deɛ Sompa Rhapsody ɛyɛ a yɛdi abrabom nkɔmmɔ no saa ɛna wɔn nso yɛ bie na report a wɔn de aba abɔnten ne sɛ internet so wɔn man mabunu a wɔn anya mfie bɛyɛ dunwɔtwe ekosi aduasa nkono 18 to 39 years ɛkyɛ wɔn adwene ɛfa awareɛ ho dodoɔ na ase awareɛ wɔn pɛpaa na deɛ ntua sɛ wɔn ntumi nwareɛ no ɛyɛ sikasɛm eti sikasɛm yɛ adeɛ di kan na bebree ne so wɔn ni adwumayɛ eti ka adwuma wɔ hɔ paa na nka sika wɔ hɔ a aba ɛne nka wɔn bɛware paa efi sɛ wo no koraa wo nam hɔ no koraa no wontimi wo nsantimi nso wakyi dwareɛ wo bɛɛma no koraa wo ho kyew na ayɛ dɛ na wakɔ akɔfɔ ɔbaa ɛde aba bɛka ho a wogye dama atusrɛ eti deɛ fɛ ne financial insecurity ɛna unstable employment no ɛka ho ɛna baabi wɔn nso a adwuma no bebree wɔ hɔ a wowɔ mu a ɛnidasoɔ nhyɛ dɛ ne yɛ adwuma nim asa adwuma no daakye nim eti wokora wosuro sɛ adwuma mi yɛ sɛ ne yɛyi madiɛ anasa adwuma no si yɛtumuɛ na ɛno no mɛyɛ ne dɛn eti ɛno so tumi bɔ nkurɔfoɔ hu edi ɛfɛ ne saa unstable employment fi sɛ bebree no kora yɛ adwuma bosomi bɛyɛ ɛnan ne nnum ne nsia kora ne yɛntua wɔn ka ɛho enti saa nneɛma no ka ho bi ma saa unstable insecurity ɛwɔ adwuma mu ɛne financial insecurities no ɛno na ama maburu bebree no a wɔn ani nyie sɛ wɔn ɛbɛware na nka ɛbaa sɛ saa nneɛma no mmienu de hɔ deɛ a ɛne nka mananteɛ ne mabawa no wɔn bɛware ankasa na no na nam so ma so mpa kase bo yɛsɛ ne yɛsɛ empanifoɔ ka United Nations Population Funds foɔ wɔn agyegye nkurɔfoɔ adwene wɔ Ghana ha mmabunu bɛyɛ wɔn anya mfie du wɔtwe kosi aduasa nkono na wɔn akyerɛ wɔn adwene sɛ idi a ɛne yɛn kɔɛ na yɛntie Ghana foɔ adwene kyerɛ fa saa report ho na sei na ebinom ka no awale ne patro ne wom ka wom beto me hu ne sɛ wɔn bɛ wale program na kwafa so mo musi host program no ɛna ma sɛ da ho kyerɛ den ɛba obi tumi de 50,000 100,000 ɛware mi wa no bia wadma wo yɛ kan month yama wa ne bia 5,000 4,000 na sɛ wode 1 billion ɛware a yɛ nyina adu yɛ so yɛ ware bi ba ne yɛ kɔ enipa ne bi program a so musi host adeɛ no ɛkɔfa ɛkaka sɛ deɛ dɛ ɛde ba me nwale izi adwuma kura onye adwuma nyɛ na onye sika de akɔ wale di sika ni hɔ a rebe wa akɔ wale di miniska me mpɛsɛ me kɔ wale am oba bia ba tietie ma brabo nam timba bi dwene me ho me de mani gya plan kura kyena wale because o ka so kɔ wale kura wale sia de be ma ɛno kura kɔ be hende million ade no kura kɔ awale asam no undumi yi sika nyere dem firim be ma wale be so na be gina usika some say one factor if yes kasano kwa me pray major role pa anti ba ku bi wo se mpana twe e de se aware because say sika ni ho ahokyere enti ene wo de betwe mpana oyi ne sisi mu owi anu apɛ wato watwene no akɔfa foforo enti omde ne namu a na omu kyem sɛ bi mu kora so se aware no e ka wo mo bɔ wo ho kora na no nso yɛ nsɛm bebree a ɛno nso yɛ tintim e de amamo Abusayatoa ansam no eso na ananwada anpipia manyoko no aba won kokoto na no memenda na yade a ensensema wodo pinu apia frim wo mo ebehwe won masom yehwe wo mo aye pa wo mo tire ho ama mo tire ho nyina frim mo jagye se ensam no de bebre pa na ba ko a eno so ahyase bobo ba eye Obuase West abato ampaso so ye no kra nam so binti no ama doctor na you free ye fijase asokore mrahye betwani won so de asem no akwakodan NPP amanyoko no constituency appeals committee say one more for year and 2 years and say you nipa bi mu one more ya disqualify one more free money ade akan will be Ashanti Regional Communications Director Edema NPP amanyoko no ora poyan dod na no watum was a wo ko Obuase West abato mpeso aso a 2024 abato na one moto ye na wase o de enti a wo ma NPP ni ko gina kwantenkore na okwa prayer no sane be ya seat in one mo sabekentia na drum bi no obi ye na ade aya na obi te ankyera on hyeda hunu so ye na asese bi o kanka de opɛ na so wo mo anga NPP for de na wo mu nim de enti na yi a yesi bi mo krampo ko independent ni ade ade a wo mo pɛ so mo te wo mo ho e free party mu no eno so party no enim de wo ye. These decisions were tough and hard, but it had to be taken to save him, to save the party and himself from disgrace and others. That is why I'm calling for him to actually come to the regional party for proper discussion to be done to solve this problem. I don't see such a problem to be that magnitude. He is rather escalating it and discussing our issues on it. But there are political decisions and strategies that are not supposed to be discussed. And going forward,
We are going to do more so that we can save our party and other activities as well. That unconstitutional thing that he's talking about saved him from embarrassment and others. I was your way, I penny pa, ya wadanki town, dear Sodema, and Pipia Manukon Crabata, I was Santamantemu or Paul Yando. Meka use wutie Sompa Kasiebo was Sompa 106.5 FM Accra Domi Watermelon Street and na yatena ye kase no ewo yedru ABOAGYE AKOSUA ewo Achimwa Bia South Municipality ewo Ashanti region na yedru ho no adehye ne driver force nsem ha na se wo yefunu ye wo ye ne wamfe wo senior de plaster betare so a ene ye wankasa wo jejireje ohaw ne abinidi a wo mo famu sabrei ene se lorry terminal ba ko paaka na ABOAGYE AKOSUA nkrofo kofa car de ko ebimu yebesi wo mo ho no sa lorry terminal ba ko pe no sex workers na weed smokers afa ho sabio ahyawofo atutufo ene mrante wo mo hyi weed no wo mafa ho nyina lorry station ho no mafa ho ediedu anajo a no mapo mo kono ade akina beduru a ho no na tutufo no ne mema ne da ewo lorry terminal ho no a ewo ABOAGYE AKOSUA ho no ewo Achima enwo Bia South Municipality ho no a na tutufo no ahyawofo no ene emrante na eda emrante no sushi weed nti ade echi ahomra no na condoms egugu fom ho weed o ma ye ho fi chese wo mo mfere hwe eti a driver fo no se wo makasa ma ade hye kro wo krom wo se ne dia ade tantan na ekoso yi ba bia ye kogina fa car lorry terminal ahyawofo afa ho weed fo afa ho wo mra no pa wo so de car be fa nipa wo mra no na weed gugu fom efi condoms nyina ebi ni wo ho adedam wo ho nsuo gugu etese enema tantan eti wo so wo be stress empanifo mra na wo mo emeye bibi mfa ho fi se a driver fo ne timamfo mo wo ABOAGYE AKOSUA sa lorry terminal ba ko pe no sex workers ahyawofo etete wo mo Power that terminal station animal for Akoko station and ye how in them every time piano on the condom and then take away as for you Hanoma money for that will amount for source station Hanum. Why no know they might very millions of the dog and we did not know no more shape and as in what is the force of back the Singapore home. I'm my one myself Yaba. That's all I'm going to multiply. How much black we are made on sometimes on a private we fell into police in this. Say police in a bit of a hair, we say, or why because on no call, but in the airport. So, stars on one was on a 2 more Shimua, a one movie as a woman. I'll be peaceful. Say, will be big power or my come. A promise I was a sound crown crash over for 9 days. I go my back. I'll be good. Hanum. Even about no one would do this here and I got the black. 2 for a shower phone as say o maji ABOAGYE AKOSUA lorry terminal wa boss driver phone say to be cra emrebi mo kobo police form man yes ne ma ekoso ne nye omomna no metu o mu fi say ho no ana omo ne omo deda police phone ko wura ho na ebi maji bribe no omo san akọ ama eno kra no ha dwene papa asem ye bedi akire ye nsentro ni ba wa bedu na atutu e de amaye ya ebrepam ye de be hot bite na report bata ho nyina no ye hunu ne police for ye de afa ho na bibia nso akoye ba wa bedu amanebo eno no na ba wa bedu kro ya wa mananso ha wone Ashanti Regional Director Adama National Entrepreneurship and Innovation Program ora ya Alhaji Moro Obidiaba Junior enso ekasai na wapanyipa na nkomodie nyina no efa aban ne dwumadi a wato ne din se adwumawura program eho eno je se Ghana ba ya de o ne yampere no kire se wanya yi asen kai bo na so ba bi atru no wo se sa ne ye ne kire se aban no ahyase a wo bo mode pa na South Media sonkun ya Ghana ban de ba ya se mabua mabunu no ha na ninka kura santamantemu mabunu ba sampem 2000 ana wan monye mu chefa enemu ohamu nchemu aduonu 20% de wan mo anya ehu sika botene de fira ban no wo ye nya sanketo obi mu de ahye wo munwumam chese emu sika de wakase wo ka adaje bebo no enam so nti wo ka de achro Ghana fo nyina se abawe ba wo ba no wa mama mesaya ban no nemom no wo ba se wo ba ba hye nuomam kina ama mabunu na nya ba bi agina na de na ni da ho a wo ba so ye adwuma de wo de no ho ababa dom adwuma wura program no a ne nsa ebeka de ope
1 year in office, and Nema Yabua Santimai, and it's a rolling out the first phase of in this program. No, over 2,000 youth benefited from this program. Omutinya Faso, this is a training. If I Omaduma Oya, so the Mama was a command. Out of these 2,000, 20% in your financial support, minimum being 5,000 Ghana cedis, and the maximum being 60,000 Ghana cedis in the region. Our multimedia share Omaduma. Bibi has been water. See, I mean, no, can say, and when the accommodating after training, no, it was so at me afa. I'm a fuck, I'm home with me, a bima, and man air quality. Where Alhaji Moro Obidiaba Jr. Asante Mantemu, 1 year director ya wada National Entrepreneurship and Innovation Program, Bawa Bedu, and any dinkomwe. Sompa prem to break us bo any gusuno na yedru santase. Ama ehonso adehia wo mo ho na ewo nhia constituency wa Ashanti region na sane sompa kase boya fatu ye ho se ba bia mpum to ato apen na ba bia ne ma chia ba bia fi ene ba bia ne ma nkoye mu ye asotira ye no ye bebo ho dawuro ama mansan ate ne abo ho dawuro ma ba mu mpanifo ate no ma ye ho adwuma sompa news get results no adehia wa santase nso de aba beda esese sompa fo momre ene ye ko ene sa de asamusi amomehwe Yakoya efi pa yabone dompem dumping site kesia eben santase market no adehye no se ade ba ko musuro no se wan hwa na cholera yare no na amane muso wo mpotem ho enti wo mo besese sempanifo nte ya wo mo de fa sompa kase boso ama wo mo atese bia na ben santase market no efi bi abodompem wo ho no ankrofo to board agum no e de yare beba e de cholera yare beba e de ohaw beba eti animu ya Kumasi Metropolitan Assembly ni mpanifo ne dom eni asante mantam so afo nyina wo mo nsore no mo mra no mo mehwe na bola ne yentum firi wa mpa ye kodi ho adanse a ye de ho mfonyi nyina aka ho nti wo ye Facebook page no e wo Sompa 106.5 FM Accra ho asem no wo na mo ma yenkotie nsem a wo mo di etudwa Omonye fu na akwado so na kwantwe bola ni fone nyan fa so dwemra tiawa adwade na me no kro na esa ni nkoye na me ni nkoye nto madaro ma yesre wo mu e bia de bola ne kwon yeti machine na sei nti wadaro ma aban esre wo ne die ma ni mpanfo mo de da no esre ma ne die ma monhwe na wo ni nye ye mu tiri na kwan emra mefa emaye ye ni mu fa won bola ne ha ye papa obi aba gina so to ade kan kra wo ntimi ntena sei no wo mko na oba wansi na wo yi na nam se ntimi na mu ntutu eguso eso ka first nam se siesie so bi twema no hu se yeton na mo say santase market ne gugu no e kwa hu ne nyaye nti bebre nim se nti wa wo do beba no hu sa no nti bola ne de nyame no kure ni bola ne etu ye papa ye nya hwene se ye nyuna yale ne gu ha yale na de ble bola first na nti se ye so se mi hu pan ni bi ya ho ha se pan ni wa ha pa de ne bola no o mu nya bibi first na bola na me ne ye ya no ba na bola ya ba se first na bola nti se ti ya no mo masem esa mo ye ya ni si fa sade ye bola na nti se on ba na esa yes bola de adebia higher fancy sese omunye bibiri fa homa na ometu bola na ye de enfio assemblyman no ne mpeni form ka na ho mabua na we na enu achi na caretaker woda Santase refuse dump ho baba ene sompa kase bokasaye eno no nso echiremu efa ohawo ne abinidi a wo mo efamu Yaba say 2 months so sat to ya mo don pa ese no nma ha no na fe na da chiro ko na ben ha kan bia ne ben ne wa to pa na sa ne bia ya sa no bol bia ngu ase e de ne bebu ase o mo kan say don po ha wa say no na ma me duru ha ena kan so e wo mu na say mi go chen wa mi PK ne ko ke me ko pe cars bi na mo say mo mo kan say no be bi de chen mo this o ma dia o say obi ni bol na ye ni tinipi o fan bon to fi man fa ma ha bi o yes ra mo boy na hai na mumboy we ensem a adehye ne editu dwa na assembly member wo Santase electoral area Kofi Yamoa wono nso de wode tu so ni
The American and say all I want some media you must say the case as you see challenge as a power in your patrol and issues be bound I any chair into any came in painful akasa I'm sending video in article just last week or so we are hoping say came be skip you know na ababa be fa the amaena na fan sa I bet one fan it seems and also kumasia into any power friend or send a tire pie, Nelly. I see. They say, with you, my Sunday, video in Nadia met you, the Okumu and my Sunday met you last week. We are hoping, say, you're better than can this week. Now, Okuma Fairfield, we are hoping, say, this week, yeah, last week, now, your correlation with NASA pressure can be so you see, we are hoping, say, this week, yeah, we a assembly member was Santase electoral area Kofi Yamwa wono ena edisansemi etudwa a yenso ye dia tumani ma yensencho ni bawo bedu ena dia ba besom ye I was sure you know we are from Rebecca boy so na ya jenkrato na ansana no yemfa seda emanwumekui endpoint homeopathy clinic yetene so na ya sorry Dr. Dubois say eho eye endpoint ema wo yarewa eho eye wo endpoint e de ma wa bi ne die eye endpoint e de ma stroke no eye endpoint e ma prostrate ohaw no aba no eye endpoint e ma wa wodie mu a watese ye se wan hwa wuntimi ngo no eye endpoint e de ma o senkrofo de wo twa wompo abra endpoint wate ye befa homeopathy so am wo afa ho afa oba bra endpoint wate ye befa homeopathy so ama stroke no afa akọ bra endpoint wate ye befa homeopathy so ama prostate ne yetu ne se banche bra endpoint wate ne befa homeopathy so ama premature ejaculation no eno so kọ bra endpoint wate na wo kidney mu yare liver mu yare a ema wo tete no eno nso ye betimi aboa bra endpoint homeopathy clinic physiotherapy nie massage nie Dr. Dubois tinti adwuma se hospital ye homeopathy since 2009 e komfie du nwoche ena wobeti e mfigdo ochukredu 18 years ni ena endpoint homeopathy clinic aye adwuma besi na woda so gina na so pabene so a waje din fese nkrofo nim se wonim adwuma nkasa etifra endpoint homeopathy clinic ana kono ho wokro no mabo ahia wo komase a ena sprinters kwan so bia fe ne shell signboard no eno nso ebi wo ho wobetimi afre no e wo 0244867068 eye 0244 8670068 and 0274234321 0274234321 endpoint homeopathy clinic why are safie enono na perfect baby diapers na wiei medema obatan bia se fa ba oba na ma oba na timi anya hotoso perfect baby diapers and with the ball bar gentle care perfect comfort designed to keep your baby dry all night akoda bi edu anadwo wona bebre check diapers no akoda bi a obi gina no asade wade ama check diapers no akoda bi wo ho a wodwunso kakra bi good diapers ni mu a na age ne ho e wo gya na akora na apepia fa ho da bi obatan perfect baby diapers and we here perfect baby diapers ne leakages bi any baby a wo ba ne delicate skin no ebo ho ban eti akwada wo de diapers bebo no na afei na kosua ne be ma ho na aye kokoko no na chese diapers na nkoye na ne to ho nyina aye ko fa perfect baby diapers sa wo mother care na obi bebusa wo se me perfect baby diapers na so wuni bia na se wo mother care no wonte ase bomodi ansa wo be frɛ wo mo ye perfect hygienics limited a wo mo de perfect baby diapers aba e wo 053 1099889 053 1099889 and 0303 957965 0303 95 7965 perfect baby diapers about 10 nyina hoto so eno no ewie pedua ne bidi wate no watimi asere na apem apamo ahonhomone eno eye hajia special local foods die ne papa no wanya kwatenten hacho ekwa no so no wo oben transition no delivery guy no nkrofo ofre ni say ya wo ye wedding wo ye yie ahemfo nipa titiriw ade bia wo mpese we beka san ye ba ye aduane ye bedi ye ade chi ye ye mu nyina tu obi timi ko wedding ko ayi wo se ade chi aduane okodi ye no wagya na oh dabi Mr. wo mama ntimi nkakora bra de aduane papa ma hajia fo me ye aduane ma wo na ye 024 63 59921
02463599921 na with them kasa natural mineral water eno eye abudunsu se wo ye wedding anasa party bia dispensers bia kasa natural mineral water eno ne betimi abo kasa Loma Ventures for na aye ne sa wo mo e wo Taifa Bok Hospital achi ho kasa natural mineral water na yi a wo de nsuo a ayi ase wo de serve party ase wo de serve ye wo bottled water sachet and dispensers ahodo a ye didi djuma fresesi a na kasa Loma Ventures for mfa bi mre order na kasa natural mineral water CASA water no ye nyina anu an ye no mobie eye 0206469430 0206469430 sompaka siebo ena wutie ne ye ba ye beko Iran na ne esie bia ye de ho asem abremu 21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia je 21st clinic nkwa wo mu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsani fa so wo frama saman so na eba nso a wo nsa bonkum so eho na wo behu ye 0540311311 0540311311 There's a 21st clinic. Still, woman is sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, ne SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albert Kwambo. Oyunyakupondi for Wastrano Eweye Brim, and I'm Nensaso Ama Onyakupo Yahon what yepi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We enable to teach us SOMPA First Service. Our home a new TV program keke. A bra or so near Sasishia. A bro Yankupon Casa Chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. Ma SOMPA First Service entwa wo hu hoda. A dwada kusi efiada anopa. Anopa no nunkusi anopa no nsia. Fa woda nyina share radens na erade beye. Kwa Jesu why no Mr. Bremwa ayamio na adana kodani susa yamse kwamna dinu eni se wesu a Mr. Mfa na mame akwadana dadwu nso musa no hwe ne court ne mukrafo wo de mame nyini diaper no diaper no krade masisa me hu ne amenyempo aya diaper na hwe diaper fufura abadwa so eye perfect baby diaper make na asemi a chinsu ankasa emu ya moton na ade bo akwada na ensansa bia enwu no perfect baby diaper make ye ne Ghana ha ye na ebua Ghana nkwada nso ankasa onokwa na wokwai me ko perfect baby diaper si bia to sisia na akwada na Fred 0531099889 and 0303957965 FDA aji edwade nkrato yi atum. TV Emma Akitiapa. Abusiatawu yenko wobi manso na Sani America ani Iran ani Egypt. One more ento kwa no dana da nyina da ejina na so no eyade sa akwa no se bola suja no ewomu ana mani musu womu a na ate akwa da na Strait of Hormuz ho no ewono mu na aba beda dwase tankers mienu
Iran Islamic Revolutionary Guard Ediaba Etrose Wanomo Atu Etuo Ede Abom Amaye Kaseno Enipari bi Afrimu a emu wachi wano so eprepremu de na India de hye anana etimuo ya yakasai wamo afrimu akwakwa ye arahosem yi papa na yakasai no America mampanyi Donald Trump wachase ya woyen hye abasa anyambia no womo so ba be ma womo so no makeka wom ho ana ase yankasa anenhye ne bekọ yeguso da ya ede ani edi achi de be pie afrimu babia no Yamama son NC ewo ho Kasebono SC Free Sompa 106.5 FM Accra no efa your headquarters say wo Kumasi Sompa 93.1 FM na ya affiliate radio stations ni nyina kasa na trami no water Hajia special local food perfect baby diapers and afiso endpoint homeopathic clinic ene boy chidom ye ne de kasebo yi esommo enne ewie eyemme die nyame yehira no akosua aboagye wobetimi so afrem akosua nhira mene medoba Akosua Agyeyiwaa Kwadie Boatin. Na yes sorry sui na Sompa Delight and Sompa Delight Daughters of Glorious Jesus and ene abuna root ye betwetwe nkomo e wo Sompa Accra ha enti mo kisho se wodu ho ebehye bie Daughters of Glorious Jesus nene ye social entertainment show fa ne Sompa Delight with Abna Ruthi and the daughters e studio ha live a mo bekasa na Kumasi de Sompa nkomo promise ne de nana ya sewa Obapa hofe broni mu broni oye masho yede ono na etnase no wode Sompa nkomo promise nso amaye ewo Kumasi na ya affiliate radio stations no enyina no wo masom edede aka to aso yede mo nyina ase